Didie mu a boni bia amaye bia mfumso bia amaye bia mesre na nam se omomfa ncheme. Welcome to the Political Rounds with me, the voice right here on Ghana Nsem TV. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notification so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Yo, abusia for yefa afidikesi yeso nanopa yechia Ghana fo nyina na yechia Asanteman Mampomai da sebra osebusu a wote Silverstool so ene ne wo fa ase na hema ejakoma dufi ene anopai yechia munyina kasafri NDC akache Asante Mampom party office enaka krei eda ukuada ne yawada so ensensem bi esi wo NDC party office sansem e ba yi ene edi efin aka Asante Mampom ama aka akonwa the Silverstool da sebre etiso enti ene party empanifo ahia se enema ekoso a entwa yie nyina no ye fa fidie so na ye de chawpa ama the traditional council ye de chawpa ama Asanteman ene Mampomman ene Ghana fo nyina video no mu no na ye nkomo no na ye wobotaye bet kasa bi eba akiri a kasa no entwa yie eno na ede saa efi aka Asanteman eti ene kasa bi a ye te no wa akiri a anya ye nde ama Ghana fo obia eka bi no saa nipa a omo ne ye edi nkomo no enyina e wo party office ha ye bema obia akwanya na nsem a efiri omonum baaye no obia apa ho kyew se ne akoma beto yem ye nyina ye nipa baako Asanteman enye yimu Mampomman enye yimu na asundwe a ene yen atena Asante Mampom ha emresanti nyina no akoso ene yen atena na saa political parties a ewo Asante Mampom no coexistence na akoso na asundwe aye adwuma enti mprempren de beja ama wona yete wone a nsema efiri omanum ba ye no ehun se eye kasa twitwie no na omo akasa ama ewiase nyina ate omo nka mpanifo ya hia edamo ase se eto mo nsafre mo mobile se nanu asemo a esi no me frɛ me kwadwo boatin me na me kasa awo mu no ina nada sibro se bonsu afre ya tuyefo te mfumso ya ba kasa mu ne me kasa me kasa yi ya santini me free Asante Mampom benim makurase ni benim me free ja konfront hene efie te me sremo adisema me kan na chewpa na me de nam nananom so se mfumso bi ekọ da sibro se bonsu ahemfie bia na e dia chewpa efa fide su epa na nada sibro se bonsu acho me da mo asempanifo Onananom edidie mu a boni bia amaye bia mfumso bia amaye bia mesre na nam se omomfa ncheme na enya sa na me pa akire enti mensada mensayem eya chopa me pamucho mfumso bia amaye momfa ncheme enti de me woka no Nana Yeboah James Asiama Kofiase Mampom Vice Chairman, Constituency Vice Chairman. Nano semna esisi wa ha ni nyina no. Se individuals bebre de abufu ne baha. Nti no ma course nyina no. Mpanimfo yehia ye na condemn na nsese ebasa ana nipa so de obi de abufu firi ne fie ba ya na no eso na edin. Nti ebi firi anti obia wo nsem wo kan he nti wona wo kan de enye wo nyo nyame adom ye ne wo mo akasa ama wo so abepachew nti as a constituency no ya nsoso saa ensem no so na mpanifo se obi ma oba achia na ame no na ojeso nti na de baaye no se free FM se free hen na nyina no na se ye constituency no na ye je ehun efodie no na ye pa ho chew timbra wo mo akasa wie no na ye nso ye gina Mampom constituency ni nyina na ye de chawpa no amana na Mampom hene ene ne wo faase na dufu se de si ye bia no wo mo fa nche na ye ne
wɔn gu so a yɛyɛ ntotoyɛ yɛkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi foforɔ biara ɛnsa ɛma bio nti yɛda mo ase sɛ nna anɔpɛ so yɛfrɛ mo sɛ mommra na yɛmfa mo so ma amansan nyinaa nte nea ɛsiiɛ no a abufuo a ebi no pɛ sɛ ebi si bio me wɔ fa ase afrɛ mo wɔne mo akasa nhyehyɛ a wɔayɛ ama mo no wɔn ma ɛyɛ sɛ afiri NDC no mpɛ kasa muntu wɔn mo fo na wɔn mo nkɔ so na mmara a wɔde ama wɔn mo nyɔ akyira anyɛ saa yɛbɛpete yɛn ho na yɛso akyerɛ m sɛ tumi ne kuro no nyinaa yɛdea ɛkuta yɛn kasa ɛho mfasoɔ no sɛ kasa ɛdɛ me bie WhatsApp no na adeɛ no yɛ ma wɛho nti mantoa so akyerɛ mu hɔ a na me nananom bi aba sɛ wote asɛm a wɔkaa no wɔ hɔ obi kaeɛ sɛ afei deɛ asantefoɔ kɔkɔɛ ma nzongo hɔ asantefoɔ kɔɛ nyɛ wei odi ka bɛka saa kyerɛ me nam sɛ daabi menyini sɛ obi aka saa na yɛn asanteman mu ha deɛ ɔkasa ahankoa no ɛnkɔyɛ so makyini mede nananom akyini madwuma a meyɛ university ɛma me kyini baabia ni hɔ abɔ so a menkɔɔ yɛhankoa na aba a wonya asare kinzonko wonya wei wɔ ha wonya aworahene wɔ ha wonya wei wɔ ha wonya wɔ ne nyinaa de buo ma Minzonko hene na wɔ hɔ yi Minzonko hene na wɔ hɔ yi bato no me no but oyo dia wa no bato me na panyin no bato no woni mo fa na wo aka no asem nyina akire me ko ya me what for me bam se twen me na ko ne na so ane me fra ne papa se we are tra ko nya isu me fra ne papa nye se wanyini che me okasa na nyini in age 86 fe na me ko 87 me nsa As a wanty, my friend and papa. I would dare Chamuko, me throw me suffer me ma, if you have ya. Kasa, what in Indian and is here. Me no one but a conference room. Don't hear me and son. It didn't come on me the woman. When you know, we are my